Nyinya na deɛ ɛyɛ ne sɛ spirit bi a yɛnya ɛreba wo so no ɔstɔpo no ɛno nti afei no nyinya ɛno nti na ahemfo ɛrekɔ bedwa mu a because ahemfo binom taa tototuo mu ho nnuro binom taa yiyi wɔn ho hwe hɔnom nti wɔn mu kɔ bedwa mu a na wɔn de nyinya agu wɔn kɔn mu ɛsɛ spirit bi a ɛba bɛtetɛ no ɛbɛdi ne nya no ɔbɛbrɛ saa tumi ne deɛ ase nti nyinya deɛ kita power ɛsɛ kita authority yɛposa ɛnom yɛposa bi edware sɛ ɔsɛ yɛ yare atotototɔ wo ho a mepaakyɛ wobɛpɛ nyinya ne nwanyinto enti nyinya deɛ ɔyɛ haban bi a mɛkyɛ ne so a na masɔre wɔkyea bɛyɛ nyinya nie wɔno deɛ honhom fi ɛne abayi dɔm ɛne wɔtu ɔmo so sa nti obi bi a woyare a onipa bi a sɛ woyare na ɔkɔ hospital ne yareɛ no still na egusi wɔ hɔ deɛ ne timi si honhom fi ne adamo ne honhom ɛna atɔ yareɛ no ama wo pusa nyinya fa bi dware na nom bi sasabɔne bi edi w'akyi biara no maame ɛbɛkɔ sɛ obi ɛgye w'asase afiri wo nsam a mepaakyɛ wobɛpɛ nyinya adane ɛne ɔpramire eti ɛne blade maako 7 ɛmpaneɛ 7 waka bɔ mu de agu kukuo mu wodi akyekyedie akyi aka ho wahye ne sɛ mmɔtɔ na wodi akɔgu asase no baabi onipa ko na agye w'asase no wodi ba akɔgu hɔ nom na onipa ko ne kɔtie mu a obɛnu sɛ yes power pass power tumi bi sini tumi bi na yɛ ne egya bi so yɛ dɛn asini gya bi odum gya nie stay blessed.